nnipa bebree na aka nsɛm ɔsɛ blasters yɛsɛ ɔsɛ blasters yɛsɛ ebi kura sɛ kwame nkrumah na de blasters na baayɛ wɔwu yɛn nkɔ na so ne yɛn nkɔgu ɛyɛ nsa na ɔrenkandle ɛyɛ saa spirit no agyadeɛ na bɛka afa the black stars nations cup ayɛ ba bɛkɔ. Oh, send no problem. Na atwa asɛm a meka ntia so kwame nkrumah na de blaster ba nti yɛnkɔ na mu so nkɔgu ntam ɛne na yɛasa asɛm no koraa deɛ no deɛ na yɛdi ka di nkukuo no koraa akɔwɔ dada ɛna deɛ nkurɔfoɔ nsɛm a ɔmaka fa kwaa yɛrebɛkɔ no nkoro biara ni sɛ me ankasa me wɔ ha yi mehwɛ players na ɔmobɔ bɔɔl this time paa wɔ blaster mu na mehu sɛ blaster ɔmu ntumi mmɔ nkɔ baabi a players ankasa nie ni bie yɛni bi ɛfiri captain no so obi a ɔno wɔnni team papa biara wɔ Ghana yɛsaa kɔfa no bɛyɛ Ghana blaster ama no yi deɛ wɔtoto papa so ɛtumi ade team sɛ ɔnyɛ captain Ghana ama no yi nokorɛ ni Ghana so nokorɛ baako koraa ɛni Ghana nti no obi a ɔbɛka asɛm biara wɔ nyame fam wɔ Ghana blaster no ɔka ɛhyɛ ɔno ankɔm na ama ɔno anafu ɔde n'adwene nti sɛ obi hyɛ nkɔmfa blaster ho na yɛkɔ ne nyame yɛ adom na sɛ ɛsɔsidi a ɛyɛ ɔno ara ne tirim na ɔbɔɔyɛ na ɔhyɛ saa nkɔm no nyame nka ɛhwii nti obi a wɔ blaster no agya wede anapa yi yɛbɛda wo ase ɛwɔ ehumu ɛne ɛyɛ nkyɛmu yɛ a mokɔfa nipa biara studio sɛ ɔmmɛkyerɛ n'adwene wɔ blaster ho na sɛ ɔyɛ nyame nipa a nka me dɛ mɛtumi anka mɛka sɛ monnyae saa nneɛma no monnyae na yɛyɛ ankasa baabi a yɛforo hwɛ no hɔ ara na sɛ sɛ yɛsum kɔ na mmom nyame nni ade biara ade papa biara ma football a yɛbɔ no nti nyankopɔn sɛ saa na mpɛ sɛ nti ɔma asɔfoɔ no a nansɛ na ma ɔyɛ program na metie bi ɔsɔfoɔ bi bɛka sɛ kɔtɔkɔba nwini atoa so 5 years kɔtɔkɔba di liga atoa so 5 years na metie bi paa na meahu sɛ ɔdidi amee na me sɛ wopɛ sɛ nipa talent afɛfɛ nti agya sɛsɛ no sɛ black stars agya adadeɛ ntɛm no so yɛba mpayɛ yɛde players nyinaa ba na ɔmo sɛ yɛde ho abɛhyɛ nyankopɔn nsa yɛkɔ nations cup a yɛbɛtumi de mbia bi aba anaasɛ yɛa na ɛni ɛyɛ difficult sɛ blaster foɔ nyinaa sɛ yɛkɔbɔ bɔɔl no mom yɛnkɔ agya hɔ na yɛnkɔ sɛ nyame sɛ awurade ne yɛ kan ɛyɛ difficult sɛ saa nkɔfoɔ no a wɔmaba ahasɛ no dodoɔ no ansakra yɛ sɛ ayɛ sɛ afea so no yɛ sɛ mom yɛnkɔ 31st wɔ na ebinom aboro ebinom ayɛ sei ɛna wɔmote asɔredan mu ɛna wɔpɛ sɛ ɔde ne ho kɔhyɛ nyame nti saa waboro no a wɔtete hɔ no mfasoɔ bɛɛ na wɔ so sɛ ɔkɔ ɔnan nti dodoɔ no abɛba sɛ blasterfoɔ no nyinaa na aba nanso yɛnkum a wɔmmɔ nsakra yɛ no dɔso nti mpaeɛ no a mɛbɔ ama wɔ mu no ɛnyɛ bi